Medafo memo akwa baba Imadeck TV so se de mu nyina munnim no ensem bia ekoso ewo abai fontenten hodo so a ye de besom mu na enne de yate a ye hu de emu orem kakra esere tenesen se obi atiska akoware ne yire na wedding omo be ase no yes you may kiss your bride na akoya asem ewo ho ni nyina ne se abrantie bi ne yire memfa nse waye ne yira ne sa ya omo ye wedding na video a trend ene se abra sofo no ebeka se abrantie you may kiss your bride aja akoya asem bebre oba no twetwe ne ho a esan se de osi ye ne ho ene se de eniema si ko na chese be ma no nanum eyi nka kakra enye entina ama ase oba ne ntimi nkisi no ono so a wontimi nka bibia nche na ewo nipa nim se abrantie mintimi nkisi se ne se na eko na ade yakoya nimguase na chese wo kisi no ase won kisi no ene sa na wo mu ediwie video no esere na bibinti yentimi afa video no ameto na ahwe picture ya etwagu wo screen so wa be hu de ye paakire no ayefo ba na se wo ompene ma be ma ne nkisi na minim de wo mu eye wedding ne wi be kwa kwesi akire wo fie se si amponi na ebedru ba bi na mayenkon empam a no so be kwa akoya asem se bia wo ho bon ntimi ma wo ne menye hwe nsem ekoso wo wiase ene Ghana ha abusuafo nsem ana amane ayete ye enne medamase emammo ene hwe monkoso anhwe Imadeck TV na mon subscribe mon comment na mon share mfa mai medamase